Obi-Wan Multimedia. Director Obi. Nancy Semni. Director Obi. Ose Odense. Kwame nsa ye kire wo nsa ne ye ma wo nsa asase ya poni amoa nsa densu oyokwa apeska esu afri bonyuma munsaniye lale ya kroma kufiata eni efiata nanata eni ninu yaba ya grushi munsu munsaniye bretu akonya kasiye munsu munsaniye nananum makuwa mi gu zafremu se free bia me bedi abusuan yisu yi ye bre nti bretu fo nsamanfo munye nnua ne makan mu mako eti se me boba akudin a ne ma free bretu fo nsamanfo nyina se mumra emetira yechi ekigirapa na muja oye koye ye bre abusuan yi asai enti musore mumra bretu fo ko nyakase musore mra Unguni ufreye yaba nananum misre busa ye fra musi ye ndindi akofre istofe mama mi raye kristoni na mane mo faye kristofo meye mi fie kristofe meye mi fie kristofe mama mi raye kristoni mama mo faye kristofo meye mi fie kristofe Ella
Kristo mumma. Mama mutambe muma enware. Na mpa wa entintim. Kristo mu oba. Mama mutambe muma enware. Na mpa wa entintim. Kristo mumma. Mama mutambe muma enware. Na mpa wa entintim. Kristo mu oba. Mama mutambe muma enware. Na mpa wa entintim. Kristo mumma. Mama mutambe muma enware. Na mpa wa entintim. Amu tintim ampa. Amen. Ma kwe mu ba ma na ye. Amen. Na min shira mo pa. Amen. Pumpuni Nana. enti uye abusia pani. Na unim unananom agina dedeni. Pumpuni Nana. eyeyen na onananom di engina abusuya yi. Pumpuni Nana. ye wo fie ha ansana o maame eba. Pumpuni Nana. abra wo ye mojatu wada wo na yam no. Awo nyampie a wo twa no na ye di wo. Pumpuni bisawa pede Na ye ma. Nananom efiri ebra me Pumpuni ibedi abusua yanim se abusua pani no ohaw ahokyere ohia fitaa a ekun aboakoto eto asase pradada so no adokoro abusua ya ma aka yayemwa impo nti na mi gunsa afre ye nananom se omumra mabua yen efise emma ewo abusua yi mu ebo ntwetwede inemu mema esi apene ama abusua pani mani eye tutu aka mensem enti me frame nananom mmabusom de entia ama amani hu ene se nuoma we basa abetu abusua yi. Pumpuni Nana. na se wadumu kania. Awa bra wonam su. Na beye dan na hokoto amene. Pumpuni Nana. mi bisawo. Ni onam sumunu nim ni opro ana. Debi Nana. Pumpuni Nana. so kanya no na bibia ni kukuo mu a ehinta endedi ema wuru. Nananom ebribia mune me kasa mo kasa ewa abebu enso munim se makoa Pumpuni abebu yi abubu mi menti ase nti ka mo besrem nanka mabubu nsem ni mu na mate de mu kan ase a nke be ye medan. Pumpuni Nana. said ya mutiti baby kase. Yam fire for pan shine me. Sansu na yentimi fire for pan intimi muawa. Ono pa akonya akokon ye da wase. Eja ye hye mudie ba wanim. Eje akoma bi ahye wonsa. Wa asama ye ti asese ohina akoma da wonsem dia wo pe na wo de to. Enti eja akoma ye di bi aba wanim so ba ma na ye mre. Na ye asem ne ye fo enye ne tie fo keke da wase adom ne nti amen. Amen. Bia fa ne twere kunkun. No nka me hu se de da ye ye no. Na ye mie nko Roman. Asafo no enwoma no. Roman Paul ngomo hwere ko ma Roman asafo no. Enne ye no na ye behwem. Na ya ye mai die. Ye de tutu ye hu efo. Ewo ye mbro no so eni efie. Roman enwoma no etire ye edu mienu ena na ye bekenkai. E bekenkai akosi miensa. Se de be ya ye benya hu akofie na yakoye de ye yi. Mekenkai obi a hwe ni biem. Ose enti enuanom mijina onyankopon mobro hu so mitumofo se momfa mo nipadua nsi wo se afore a etiase a eye konkono na eso onyankopon ani ene munyame so a adwene wo mu no mienu no na munya mo ho se wiase na emom momfa adwene mfoforo ye ensakraye mo ensakra mo ho na mo asode onyankopon pa na eso nani na ayepe ne ho miensa ne twato no se na menam adom a wode adom me no meka me kire mo se bibia
ɔse me se esibusu bi ɔse na menam adom a ɔde adom me no so meka me kyerɛ mu bia sɛ onwene ntra de ɛsese wodwene na mmom onwene anida hɔ adwene sɛdeɛ onyankopɔn asusu gidie akyekyɛde ama obiara no amen Amen. Bumbuni, Nana. watie wo yere ne akɔsom nyame foforo na wama ɛkɔma de yɛn. Ebesi dan na yɛn nso yɛma kɔmo ni abusua yi. Bumbuni, sɛ wobɛma yɛ aduane adidi a, yɛn nso yɛbɛma wo ne wo fie anya wo mfa ahodie. Bumbuni, Nana. ɔmamu wɔ nhyira kyɛnkyea nti ma yɛn na yɛbɛma wo. Nananom mesrɛ bi mu na aduane bɛn na mudi monka na mede bɛma mo. Bumbuni, Nana. yɛn deɛ yɛni mogya. Na yɛni nam. Yɛdi tɔkɔkɔ, nkosua, ɛne sedeɛ. Bumbuni, Nana. sɛ wobɛtumi de saa aduane yi ama yɛn deɛ a, yɛn nso yɛbɛboa wo ne w'abusua yi. Oh! Nananom. Yi kyerɛ kɛseɛ ne mo yi akyerɛ. Nti wei deɛ metwetwe me nan ase. Ɛfiri nnɛ ɛkɔ. Mede saa aduane ne bɛma mo ama mo adi. ɛyɛ ewu ma warefoɔ fa asogyafoɔ nso so fa mesrɛ asogyafoɔ ma ɛwɔ ha nyinaa sɛ mesrɛ mo nka bɛgya nka asɔre biara mu ma ɛyɛ a nka yɛdi nka yɛmmɔ yɛdi baabi a yɛtie de nka adwaman de nka yɛmfa bi nsusu yɛn da yɛn nipadua no yɛmfa nsa ne smoke wii no ne dwɔto no ɛnsɛ yɛn nipadua no da yɛmfa nsi hɔ na yɛtumi nyina kyɛ na yɛtumi aka nyame asɛm akyɛ ɛna mmiɛnsa no nso atwa to nso so na ɛka yɛdadwene ma yɛndwendwene ntela yɛte yɛdwene sɛ de kora yɛntumi fa basafa ɛnka yɛtenten so yɛtiri wi kura egu yɛtiri so nyankopɔn w'anima no nyinaa ɛyɛ dɛ ne a yɛbɛkɔ awadiem adwendwene bebree nso wɔ awadiem bɛna bɛdwendwene wo ma adwane a wobɛdi wo kunu nyankopɔn ama yɛate aseɛ ɛfa Paul so aka ama yɛate aseɛ ma yɛnwendwene ntela o yɛde yɛyɛ asafo ma yɛyɛ nyame yɛtie nyame asɛm de nim sɛ yɛne da so ani nyame ewiasefo na ɔmo ade ɔmo adwenedwene ma ɔmo hu nti da me ka kyerɛ yɛn nyinaa ne sɛ ɛma yɛn na ɛnteete ɛnhaahai ɛwɔ nneɛma bi a yɛnya ayɛ ho Ɛnyɛ saa. Bumbuni, onsɛnkyerɛnne ni. Bumbuni, Nana. kaseɛ bɔbɔbɔ bi na nkɔn so ba. Mede ase. Bumbuni, Nana. sɛ wopɛ sɛ wohu yɛn na wode yɛn aduane ma yɛn a, kɔgyina mu nkonnwa dan nam no. Na ka sɛ, ɔpo no hemme, na wobɛhu yɛn. Yo. Nananom. Mede ama no ase. Metu saa na mo. Ayɛ. Deɛ mopɛ nyinaa ama pɛpɛɛpɛ. ɛna mo ma yɛ no so nti mo sinti dua da ama mo nkɔtwe mpana Paul ka kyerɛ Timothy no yɛ abrante pa no pɛ nyame ase Paul ka kyerɛ ne sɛ ɛma obi mu Timothy ei abrante a woyɛ abofia na na me sɔfo ma me gyina ha ka kyerɛ mo sɛ ma mo ma obi biara emu mo ma ba wa mo yɛ abofia na mo so Awurade ani mo ho afɛ ma Awurade mo obi mfa mo taale hyɛ nsere mo da ɛno na Awurade hwehwɛ na bɛso nyakopɔn ani ɛbɛma yɛ maame and I said, I'm ready to quiet, but pass our bed, you will sorry. The foot away, ya, I suppose away. Shall I send? Bumbuni, yɛn proud. Yeah. Nananom. Mede ama ase. Wakoa Bumbuni, menimo sɛ mafum akwan akodi kwan foforo bi akyi. Ɛno nti ina di ɔhaw ne abɛdɛ aba abusua yi so yi. Nananom, we deɛ mede ama ase. Sɛ mo abɛyi me asotire. Nti mesrɛ mo a mɛyɛ deɛ mo pɛ da ma no. Please. Nti wo me yɛnsi yɛn taze na yɛntonto nyame ne yɛnda na ase na ɔde yɛn nkwa akyɛ yɛn. Ɔsusu na agya Awurade Nyankopɔn anapɛ yɛda wo ase. Amen. Anapɛ yɛtontom yɛ kamfo. Yɛda wo ase. Mami. Abasan. Ebo akumeti. Mami ye ma asho. Mami. Na abasan. Na ye ni chie, mami.
And the gem did fab on table. And you J. Mammy, be jetty. Send 4 days. A Jawa wouldn't me feed your missing to me. And I just me has a McQuack me feeding say, Magina Mibia. Yamab Moko Magin can't you. Neja, me you move if you did now. We do Mukujana Quackasi home. Seja, me got on my PBB by my idea, immediately. Which I can't want a moon say, may be a bad packet, the cafe Phoebe. Oh, mention. And the job frame. Or frame by no so, a blanche. We take him more by most will be as a home energy. To no penase. To call me if say back and into or frame. Table with time say, me so phone, I'm so ready, me so phone. No chimney number. To win a job tongue can't near the account. January Sunday. No frame. No say o krekesi na meet my day. Aba. O peso ni di enkomobi. Tira no pe so le na me na dem ho no. Ti me sorry na pese me ko tie asem kra asem my day. Abo amane. Mami. Me koya. Ma ni gia wo di sia me ni nyina ne say. Mami. O peso di me tu kwan. Na kon to mi de me fi se be obi enwuma bi o gan ha ba bi no de me de. Eko. Ni nya ne say mami. O de me ko emlofu krom. Opposite the corporate. Wait. Tete. I said that abroaching. Mommy. Abroaching. I'm saying. Hi. Sakode. Mommy. Abroaching what in a premu to consume. Mommy. Brony fita no chrome abroaching. Oh. Mommy. Cancer. Me rather cancer. Mommy. Hey, you see busy yeah. Try and that. And the same lady should be true. Ma yes so a high me. A pay Ever say and that. Mommy. E best say answer to him. Amma yes just have to be. We don't do. We don't do. Eh, but so baba kwa broche. Mo bada bungalow, mo bada kalo. Hey, ye da nyame anse. Na mo, elu control hu de ye yo. Oh, mommy ade. Ehu baby efi. Hwe baby efi ansa na elu ko. Masa manya. Mommy. Asimo ka twa to ne se me pipes ni bia no obetimi aya ma me then so atim piska kakra na ode boa me pipes no eye no sika ba cha no na so nya 200 million ye 200 million eh sakode na wala eyi na se ze nye jabe ya na ilo yenye jesamia ayo kese ayo husam kotompo ayo husam bambala na da be fia he wa hwama sitinam hwama brabom hwama sitinam ko hwia benyi madami baby nkakra na situ na baka fa wan mama no me ka fa wan ko hwia benyi enyo otida me me ka fa 200 ayina millions e billions ayina mama mo waka no so e bia na obi be ye mo a ti mama tu be ma akonya we asa pam na me ka fa wan menye bi na se nyi just ayo sam papa ayo sam bambala ayo sam bokiti na da ba mama de ja bambala no na me na me ka fa wan mama me so wo de me ni se wo ni bi ba me wo ni da so wo be bi se ko o ya hen enye mo fa pumpuni ye asadan mo fa pumpuni pumpuni bonyi pani zuna maye ma pipi afa pumpuni jono hu na ncha me podi nka mpom yesu onu abade na owo onye twi onye peswa onye dama ncha me pom ye hwe baby tina kra de pumpun eheni aksa ko de hwe baby tina mami me masa kwenya we enhwere me mami ma na nyene dawo ma nso da se me nso mekwa brochiri o enti yakopon na wo pisa ku ya mami no mami nya gidi wo se nya minimu me se enkom wo fa ne fa ko tu nyani so ne we am wo fa wo sipe ma semfa mami minim se nya de wo fa betwe wano wo fam da mini so wo fa bebo ma mako so ni se me kwa me ba woja abuso no wo na ye wo ne da no mami nya gidi ne enko wa me so why matse yakopon be ye wo fa biso aka matse obeko moko nemo mamo ro nyama ne wi muhuria mo na nkranfo ibu baby de kaka ko si alebulu dwemo nti aka mate
Mohrazi we are able to one number. Mommy. My son. Mommy, me baby baby. I'm afraid now, my brother, na manchi, but you wasn't on no so. It's been in the cassette. The band to the cassette. No one sending. What is it? PSC, Mamma. My dear Papa B. My dear, you na back pet. Many da so. Me do ba me do wo. Me frɛ wo a masɛm yɛ tia wa. Wo yɛ bɛɛma ba ko pɛ. Ɛmɛyi do baba ho. Me srɛ wo. Yɛso wo bra ne warabɔ. Ɛna bɛɛma nso de sɛ wusi so na sɛ wo amɔ wo bra yi a. Amane na ato. Dachi wo ba kra wo kɔ ware ne kra a. Obi bɛyɛ yi ama wo. Na wo so wa yɛ den. Ka to me so e. No, ya ntini ya ka say Mr. Oye na Mr. Wotwia. Aha. Se we need ama. Eti me srew. Na me me so ye. Ah? Na me me so ye. Enti ne be se wo yadwuma. So what ya say? Yadwuma. Se we yadwuma abrantie ene wo botom. What ya say? Enti me srew wada roma. Me pese wo nua mayi. Da achi wo mo kwaware a na wo ne na mo so. Na fe ato se wo sresre. So piesie. Many be some pan na make a chira wo ne no. Wate? No, me anu mu hwe. Wo mu be no de agyan no mu bebu. Se na me ka no. E se sei wo ko pa dwuma ye e na wo ba e na wa pompe oto pompa bo oto a. Wo ka se ntidi en nka wo be ye. Se wo sorry aso se ne wo mu hu no. Enti no sa na beba. Omo ya na o ka o se omo ya ma omo meja de bi asa na omo ye omo so ba nya fe wo mo bejai de be so omo to omo nya nkola omo beja omo nya wo bejai na me kire wo se bo moden ha omo ne na me bo na fans fo no omo na na omo fans ana odensi me na me ya na omo mama obeti so se medin na odensi e na ye je wa baba na ye wo de odensi de sensi o wa wo ni so odensi tiri okeka odensi ewe ya nka papa na o tia na ofo no oto ka 100 na eso nso ba afo no enye na tete oni trouble eno na de hwa ho so odensi no to di hwa o de wa kan mate na me ankasa no ma fa me ho adwen da ma fa me ho adwen na nsi mo se ana ma din ni no se me chinchin kwa me nkubi ma fa me ho adwen pa bi se ehun sa de chen se nyina no nyina na me wo abodwe sei na ya pia wei unyia no me nyini ma fa me ho adwen pa se kanka oni da be kasa nanka da physical so ke bia ma no se mi school no nya de na nko nka oni be kasa nanka physical ke bia ma nanka mi da tukwan ko fa bi dia de abo to mpeni fo ma na mo ka ma se nze wo te fa ko a wo so ade so to oni da nkasa nanka mpa bi ka fa ma me ka obe no long wona wo de no to oni kasa so wakamate me ma je me kusu adwuma adwuma de be che be adwuma su de dem no na de foto ma ya de na ma mo nkasa ma twene na o ka chi no asem bi ka chi no ma me ya mo nkasa na mo nya ma na die na asenia ma o de ni asem ada mo ko tu ehu ana ma to bo na me ntumi duku na me mfa ma ho e fa ya hankachi me fa bondo oh bi da mo de bia ho asem mai me say ene ye de ani je sem na abefia exactly de ani jam mai mo nya de ofom won ma e de wa sem okay wo say relax o pa che se tobo ma so wa ni ze na nzia na chiro wasi na results nso de flying colors and a ma sisie eni chie kasie and a befia and one say me am to him and admission am to teacher training oh yes and I'm Mrs. Stout to him when admission am for nursing training hey ma o many o hey oh my god hey oh my god me na me ni yeah Erade me so say yeah Matt now come in so many why parallel again me say
eti bebe ba wo kai won ma woni amutere me nyo mu ni ase ono we admission madam mission madam okwete training madam ana menso hey wo de be fata wo papa shampusi o motade antiantia no na Ewurade oso madam o uniform na be fata wo papa bi me mayi nie na dia mate de no tadwe de wati bi mate bi ne enso esa me mfa me ho hwe fom na mini ma me nurse e fata ododo wonya sha atade ne kura so wa hye dada atade ne kura hye wo nurse ni de wonyim so akade wo di akade teachers ni de wonya na so akade wo kasai we abaya yini aje nyina no mani aje ne nso mira ho memu aden ebi se esika eno dia eno kura na woka esika o esika ise so no me nko ba wo no me di ba wade ana won so ni bi nti ye be yeden me ti o mu kan na so ase ma yedin man asemu ya aba no odo a odo papa no yifiri odo sem ana papa de bia papa de ma me yifiri me sere woni diem kokoo ni yanton ampa o ebi se ma me ba kokoo yi enso ebetimi ahye anytime bia ana no ye kura ye ko chinchin ne ye ko suja to bi ebetimi sa no bi su betimi de die ene de no kure we mu ni ye dachi ampa o kokoo e kure sese mu kura ampo no akati esu so nti bi anso bi we mama ye kama se omun na mwe se ya hwo kwa bi su no ya mo a e kene nko kene no wa kwanyem ay asem o we tu o mu hwe wo sa de no no ya we ma me mesrew o de nsi wakasem wa twema dwesi bibi so papa asempa na wo ka no kokoo ni de ye beton ampa me da chi nie bi kokoo fuo nie o me na me beti sa me de se me ye be ma asem no krepa na me de se me ye be ma me tu de be me fe bia be to bia mpro je duku no na me wo sika wo ho ana Where Obi-Wan Multimedia or say or dance Director Obi Yankopon Onshao and Unuma Pa or there's some of my Ghana or dance we are so or dance we are cry Sanya Nanchiano Dianka Tuano yes Sasona ka comfort sem Yanu me freeze from till down Yanu more dance oh dance cry Send your name chieno Nibi anka ne tuano yes Sasona ka comfort sem Yanu me freeze from till down